we shege abala wo. Ma me hu say watu na esi me ba no bi obehu. Wonu hu abufu aye me a. Ya kasa me nku ku a me ya ba na mfa ma otire ma. Me fa ndu ha ne ha. Na no me hunu say woni Osaa enam ena Osaa ne ababa wa we nam na woni so me yanuafo me pehwehwe ne mu ha enye na wo bi hia me ma fanse no fanse hunu na de ma me e de no wade e de no me di sesei ada wa ya wo da style bai wono so firi he ade na nya wo de befiri nti dada wonim se ma me a wo be kasa asem na wa kora ke to wo be kasa penifo kasa wo ade na nya wo de emfa bai force nya de na ye mfa ma last time I did 20 cedis do kwakoto pad last time me 8.5 cedis ma 75 Ghana last time me kaise na wo si Indomie 5 cedis beka wa 80 Ghana and some na chirem so ma 20 cedis ada 200 Ghana si give me money sabi anya twa jero na kan kwasa sam wo me ni pona kasa tie no wo ya bua me ye nyame ade wo dia bra me balance wo tibi enya ba bi tira bi wa ade na wo betimi akire wa hwe be fra wani me de bo na eto wo pa nkwa ne honhom Ija na wodi nkwasi asem. o ba me dai o ma bo me betuma bo Musura mu jeja kwa wura mu yedede na mu bakutia. Yese mu hu so bi sin na tare awahye na waja hu no fu aguso. Ekom na demo. Mu wia no ma jeje tomatoes ni meko ni ma na mu de kofie. No wade o. Uwade. atra Na kwa mala me fambe zogo. wani muni enti akira ya saa asa de ni tumi no asaje ne bei awade afri nsam na me bo akira tumi be no de ya adwuma ntino sabe aburu sabe nyado me wura akire na